Piao yasan ehia bio. Medin no bio teacher Opoku abrantie. Ene ye ba behwe anansesem eni wondwumadi a wodie. Empen pii no yete anansesem a eya na emoadoma bi wo hɔ a wopiepie mu. Obi a wodwuma a wodie o. Enu nti ye befa no maako na yahwe bi. Na yate bi ase. Ye odi kan eye adanko. An ebi frɛ no aso. Saa boa yi opia anansesem a woye nyansafo esan so eye mirikatufo. De otoso bio eye aponche. Ai kwasi ata no anase ekua abirichie. Se ohu no wa anansesem a na kyeso no de asoden aboden pa. Asoden kese pa. Eno no. Afei osebo krotwa mansa. Ono nso eye osisifo eye naadafo esan eye apoboni ewo anansesem mu. De otoso bio eye jata esirem sai no anase wochem onu so gina homa eye apobo wo ya apoboni esan ye naadafo eye osisifo edubere bi nso a osan eye ohempon kese pa achechede eye kofi ai wono nso egina homa eye asumdwie asumdwie anase bia boaseto afei odwan eye kwatema ono nso eye asumdwie ogina homa asumdwie anase bia ahobrase ana odwo ewo eye anansesem mu okra anase eginamoa ono de kromfotachi amoa pa oye kromfo ewo eye anansesem mu afei owo enso yonitifo esan ye naadafo ewo anansesem mu afei di otoso bio eye ananse kwaku no ye nyansabo akwa no kwaku no kwaku brensi amoa kwaku wa ne ho se eye anoma akode brensi amoa ne nsem bojabunu abire bia obeba anansesem mu bia no dwumadi ye wa anansesem ho bia kwaku odibi atoda bia wo nyansafo atoda bia wo onimdifo atoda bia otimbe ye kromfo wo yesisifo wo ya apoboni kwaku etoda bi nso a wasan edi hene na abere bi ya kwaku ede adwenpa beba bia no na wasan wo bone nso eda so eta akiri edu nti kwaku de uhu na nasemu a eya na wahwe ho yie empo wo da na wo so daye na hu kwaku wo mu a kwaku menua sole ni dwane efize kwaku ananse ba bi bepie bia no wode basabasa ye na ede eba wasan so di asumdwie etimi ba nasemu pa enu nti meda ase se watie me bidini bio eye teacher Opoku abrantie koso adi machi na yensua bebre piao